wama yehunu han Yehowa de kyerɛ yɛde aseda ɛne kabea ma ɔde mfisawo ne yɛdi ne yie yɛhwɛ adifoɔ ne afida ne naa ne asɔre no a ama yɛka ɔma ne yɛkyerɛ bra yɛnsraban no na bra bɛkyerɛkyerɛ ne yɛbɛtie ɛnneɛma mponimpo na nansi yɛ yie kasakyerɛ yɛda wase Yesu Kristo din mu amen ɛnyɛ obiara na bɔ mpa yɛ Awurade tie ɛnyɛ obiara ɛna kɔ ne nkotodwe no yɛ akɔnkyene bɔ mpa yɛ Awurade ɔyɛ de otie yɛ so many prayer yɛbɔ mpa yɛ wɔ ahemfie yɛde nsa gu fam ɔbɔ mpae saa mpae na Awurade ewura n'aso ogye no so amepɛ amen nyɛ mpae nyinaa na Awurade yɛ dɛ etie akɔnfoɔ bɔ mpae ɔdunsifoɔ bɔ mpae nkɔmɔ a yɛredi no mepɛ sɛ wode waso akyɛ me na nkɔmɔ no ntie bi ne obiara na bɔ mpae Awurade tie sɔfo wode na woka saa there are so many churches Assemblies of God, Deeper Life, SDA, Pentecost, Methodist, Church of Christ, 7 Days Adventist, Historic, Our Way, any Pillar of Zion, so many churches, Presbyterian, make us natural. And you are beyond a bomb prayer. Yes, you are controlled. You are sorry. And you know, but to mom by another dear to you. And to so. With the Bible, the Cassatro. Amen. The other can job be Proverbs. The Muslim. It's about call. The Muslim 1 verse 24. Down. 124. Was the same of prayer Namakame. Martin and some living fire shade. Or some of Frau Makame. No, the what coming. Martin and some living fire shade. Tell somebody a radio Frau. Now the Wakoma, wondering. Would it be your coming over what turn and some sabra, no one too. You are rejected. I'm not to my foot in action. A foot. Already known the muscle animal. What walk? Namakasa to the moon painting. So Radika Satra won't swim in your home. Men so messy more amani. Oden swam amen. I don't want this city a new part. I am not the radio friend of Wapo. The radio swami Abaka Satra and one find you. Yes. Sabi pabi kwama niemwa na obi nkoto Jesu osre Awurade a na Awurade nso singu so me kana kura kira me kom Bible ha sit down and check your lifestyle o Christian style sa anaso we are bia Awurade afutuo wo de ya adwuma yes. Now, rather flow, one foul crown, come on. Amen. I'm sorry about that. We can't crash. Was the summer flow? Mokame. Okame. Martina men some will be on fire shade. I rather train in summer who find your shade. My motto of foot in action. I should do somewhat. I rather not suffer. Not for so. Now some back for some good moon. Okay. And the Casa to the moon painting. Casa to the moon painting. Men so mess them on money. I don't money about
Awurade so ɔbaa de aba. Obesere. Obi anka ɔso ɔbaa de aba. Amania na to. Anka wo hia na moa. But ɔbɛsere to ɔso kai. Mo ahopopo beba no meyi mo ahi. Ada ahopopo ɔbɛsi so. Ahopopo bɛba. Ɛnyɛ fever o, ɛna ɛnyɛ jaundice. Yes. Asama too critical. Yawo yam susu nka wo hia moa no. Awurade so ɔbaa de aba. Beyi mo ahi. Ɔbɛyi wo ahi. Si ayi obi ahia so ni bi. Ano na ɔtiri wɔ so o hia me mo so fiti. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Ɔbɛyi wo ahi. Amira wo ahopopo mu. Amira wo de ayi. Ahopopo. Anyanya abiem. Anka wo hia Awurade basa. Saa bere no ɔbɛyi wo ahi. Oh. Epidemic amekasa. Mekomo mpaye. Maybe I'm not against prayer, but listen, prayer is nothing. I'm not against prayer, but the prayer is what? Nothing. A righteous is better than prayer. So prayer is Amen. Amen. Prayer is a communication between you and God. Yes. But the word of God is life. Amen. If you reject the word of God, prayer is meaningless. What you go to baby, or through John Comabusium, Uncle Baby. Now, what's through John Woodmother? Do you know the fire in heaven? That fire is the Holy Spirit. Amen. But you are reject the word of God. The word of God is the Spirit of God. How can somebody me ascend them to God this year? I would say, already a foot from my twig. The old thing I want is swallow. Who is a sumina swallow? Or see a Jamamonia was a boyfriend or one woman. You say it to Gloria was a minty man who had the mini. Amen. But I told you, yes. Awurade asɛm no aba wo nkyɛn no wɔbu ne sɛ sumina soadeɛ man we pastors yɛ asɔfo enipa bebree wo si ɔyɛ asɔfo ɔwo yɛ si ɔyɛ bifo but Awurade asɛm a ɔde ma yɛ no yɛyɛ bu ne sɛ sumina soadeɛ man wɔn na wɔsɛ Awurade tie no be very careful. The vampire, this is also between German and vampire 3 hours. Yes. Why are there? I want to ask you one word. What do you have to say? Are you a righteous? And also you camouflage. So you are righteous to be you are well done. Amen. But say camouflage be what do you say? What do you do? What's our energy? Yempire ni na wadi tie asampa na meka tro me fra tro mountains me ko ya country e ka di die ku anka boa zemo ngwasi country no wayem abrekura wuti bonini ye proof our Pentecost ye proof our Assemblies of God and some are suffering ka ya no what do the same in the TNT bullshit on faho and come to say come one power they are the one team. Amen. Ma hopo baba na me he na you are here hopo ba se aprana ada hopo ba se aprana mama ne ba se ehum amani ba so se ehum ajuo awuye na ho che ba mo so a awuye ani ahoche
ba mo so a ɛno na mobɛfrɛ me awurade wabawa wowɔ hohiahia awurade yi ma ahokyerɛ firi me so na awurade hwɛ wo wogye me so anɔpɛ amen meka no kora kyerɛ wo awurade ada ne akyerɛ ma a wonteɛ ɔte paa but ɔyi wɔ hi mepɛ sɛ obi a wotia me nɛ be very careful amen na meka sɛ mpaebɔ a yɛbiabia nyinaa ne yɛakɔ mpae na yɛ dwuma a ɛnka ghanafoɔ nka ani problem but the moment a yɛbɔ mpaeɛ no ne amanneɛ no nso yɛ worse ɛwɔ sɛ go back ne yɛtena se ne yɛsese yɛberɛ bɔ mhwɛ neɛnti a yɛdae ɛkɔ saa amen asɛmpa na meka ɛhia me dɛ ɔtoa so ka yɛhia ne ahokyerɛ ba mo so a ɛno na mobɛfrɛ me la menyenye so ɛno na mobɛfrɛ no ɔnye so mobɛhwɛ me hema na mole hom anɔpa hema wobɛsɔre akɔdi counseling lan so odiifoɔ bɛhoa no maka nsɛm akyerɛ wo yes nso awurade ma ne mam yɛbɛhyɛ wo nkɔm akɛseɛ ne nketewa ɛmu akwankyerɛ hodoɔ nso ɛbɛyɛ wura deɛ ɔsrɛ no sɛ ɔma no mmerɛ mu ma wo wo ankasa no a wote wo no ne ne ntam nyadeɛ nyɛ ɔne obia na bɔ mpa yɛ awurade tie o forget about sɛ meyɛ sɔfo maame character bɛn behavior bɛn ɛsu bɛn ɛna wode na deɛ sɛ ɔyɛ sɔfo maame wo behavior ɛne character ɛne wiaseni deɛ adeɛ pɛ look at your dressing nipa dodoɔ sɛ na wobɛfiri fie a wokɔ kurom wobɛto wɔ nsintibea na paul nso aka sɛ sintibea toɔnti wiase nya deɛ ɛna na dressing nso no dressing sɛ mekɔto obi sintibea gyagyini no nipa mmienu na ɛwɔ wiase ɔbaa ne barima ɛna nyame so barima duane ne ɔbaa that's right kakyɛ ɔne asɛ no minia ayere gyeme so amen sɔfo enti meyɛ bɔne nyɛ sɛ ɔyɛ bɔne o wɔse wafrɛ wode wo ho a kame no afutu sɛm a wɔnam na sɔfoɔ so adiifoɔ so ka wodugu mpɛ kasateɛ so ɔnya deɛ bɛn ɛbi sɛ ɔfiri aduru dadeɛ ntam agya mpae na wabɛbɔ mpaeɛ huru wabɛmu akwankyerɛ sɛ kɔtɔ abɛ baako 5 firi wabɛkɔ akɔtɔ gye sɛ ɔnu bi gye sɛ ɔnu bi yes wogye me so amepa amen sankeɛfrɛ nnipa bi abɛgyina a obi wɔ mpaebɔ bia ɛwɔ asante region bia wakɔ ɛnso still nabrɛ wananyɛ adeɛ bɛn ohunu so wakɔfrɛ saman ɔbɔ otuo hɔ amfa wakɔ bɛnɛsa hɔ dadeɛ bi kye dadeɛ mu obira mu nsuo amfa wakɔ kɔlɔmbɔsoɔ amfa wɔdu nkran wakɔ ɔhoro seka so amfa wakɔ obi ne mmɔfoɔ hɔ mmɔfoɔ nso hwɛ ntakra mu amfa kyɛ sɛ wohwɛ hɔ sɛ sɛ atigya ne nyinaa ne sɛ nka wotumi ne awurade no a wokɔpɔ mmoa awɔ hɔ no ntam ma asomdua a anka wo sɛ wodabere kyerɛ hɔ a wotɔret no so wobɛɛde so anka wo frɛ no ma wɔyɛ adeɛ bae amen asɛmpa na ne ka kyerɛ no dwo asi dabi ɛsiane sɛ wɔkyiri nimdeɛ na ɛsiane sɛ wokyiri nimdeɛ na woampɛ awurade suro na awurade suro wompɛ woampɛ mafotuo afutu sɛ mompɛ na wopɔ me kasa kyerɛ nyinaa awurade kasa kyerɛ nyinaa wopɛ nti obɛdi wɔn akwan so aba enti woakwan so aba
ana abedie na wagina wotu ya na me won na wagina wotu ya no amen na etete kwa chiri san beku won na ntete kwa chiri san beku na enkwase yidie be se won na nkwase ayidie abesel na de wotie me no betena hokom na obi a wotie awurade na odi awurade asem so no betena hokom na ho adwena a onsuro mu na ho adwena a onsuro mu amen Suffer. Young man, a boy, Yamana boy, so young man, you know, dear to Yana boy, you know, about Torah to me. We call the other answer to me, what will be also. No say a boy. No say a boy. Yes. What you say, amen. There will be a promise. The same promise. I think 21 verse 9. What is that? 13? Proverbs chapter 21 verse 13. Verse 13. They will see us from the Bronisu Honor. Obiantia, Nibabia, Obama Posse, Mobroni Bananchai, Abasiat, and no boom regulation. Osi di osi na sufiri mobroni su ono so besu afre no onye ne so ono so besu afre urade a onya ne yabai onye ne so wini ma boya wini mo burokuru wini mo fache yes utiri mo odin che ufie wura utiri mo odin eche japa wawo wini ma boya afo utiri mo odin They were told to have said somebody treating you. Uma did you hear? How did you come and come on? No one who got a macalasu and Amado. Timothy. Shada with them. No shada, madam. No shada, you be our tongue, China. Timothy. What would you have? Yes. What you say? Champagne or massa. Shall we see me a janka or tongue, Champagne or massa? Who was so slow, I don't know. On your so. Osini osina sufu mobroni esu hono onusu besu afre urade a wanya dia ba wanye so Bible yes etobiri bi ana na ni agye keke Abraham ni ewe me kan ko tira wa ye obama sama praise God one pama sama menfa ho me de me ye na juma utia fine one tie so afan Mr. Obia Utiana, be very clever. Amen. Amen. Osi di osi na sufi mobroni so. Nso be so afre. Nso be so afre urade ne so. Ne so. Amen. Amen. Ana akenka ba bia. Osi di osi na sufi mire tie ho no. Ana so mpa mo ye chiwade. So urade e ka sachira. Na so obi ntie enkobutu so ababa mpa. Amen. John 9:31. Osina yinimse. Osina yinimse. Erade ntie di boyeni. Na yinimse. Engonga. Erade ntie di boyeni o. Na so ni suro nyankopo no ya bia wo pa. Ono na otie no. Me kan kro tro. Enyo jare na tro so na na ye Kristoni. Kristoni ya Shubai. Because God's Spirit at the character of God's Spirit appear. Yes. Because God's Spirit dictates the man's soul. Amen. Now soul should be a man's body. Amen. Nobody needs to be appear. Amen. Amen. And to Shubaya who down a dinner. And I'm here who Amen. What you say? Amen. Amen. Home abano odo. Enigie asumdie. Papayo. Papaya dia bai. Ka ho.
you see what the Brunisu. But you won't be out to the point to say when you such it. The person will be out here now. Be very serious. Be very clever. So for the person who called Rabbi, sit down and check your life. You are contributing or your name is Abia. You are someone such a. Yes. You are Srakumi. You are called Rabbi and so Rabbi, you are the Moyani. Who remember not one of the Bonin. Now, what you Bonin now could be Sadia Free. Others and I know what is all Papa. We are God of justice. We are God of what? Justice. Justice. That is why I'm going to say about sorry. Listen, when you someone to move back and come back, trust it. But the moment you know somebody, the word is Christ. Amen. If you're running up and down, let us open what I say. I'm so serious. You're going to say I'm a soldier for a son. Well, one of the last chronic also say, what did I say? Amen. Approach the floor, say, no, Mama, approach the floor, or Swami. Come and see what the other say. Just be come to me. Yes. I don't know, but I just some of that. I feel a black water. Your worship. Maybe we never try how you been come up. And you are not serious. You are trying to joking. Yes. What you mean? What is something this year? Not something here, but such an outcome. No rich on that. We have it. To me, yet. Tell you, so Rabia somebody to me about what? With seriousness and with determination. What you say about Amen? Amen. With seriousness and with determination. Yes. But what you say? As somebody will pay attention, who will come here? Isaiah chapter 1, verses 4. Somebody about the PM anima. Why was only say a bit city and my bring us so? Was somebody the pure anymore? Why no one should say, my God. Why not so Radia young teachers? I'm not a pure anymore. I said, oh, sorry, with seriousness, with the free. What you say about Amen? I don't know what to do. I don't know what to do. With actions, I don't know what to say. No, this guy, all free or come in, or compare with you, you must say Amen. Amen. But with the time, why you late? No one to say your open boyfriend, crossing me, you're crossing me, but you do it. Are you late? No one saw a number of you. Yeah, it is a call. Don't call. As well. Now, something about 9:30. Now, what are something so for answer question? I'm Tumbo Kakala. Because sorry, I'm a pop. I said, we hear because I know you know. We see in Panama Council. Where the Macavia Shamanu, only then you see any. No, 1 year. Yes. What was it? 1 year back. But this question worshippers. Any time for God. Your boss, sorry, I did become watch. Yes. And I saw the Yetero. As your friends who come upon Lucia, no soul, no come, no more person, sex. It's a God trust. We are Paul. What can I say? I'm saying, and your Christianity method, the method of Christianity, and that way you're shown from morning to evening, to service God.
I tell you, I didn't say, maybe the method you know, the method of Christ. That's it. Tell you, a bit of a side, 6:8. That's the first service. And then I call it. It's a Jamal, empty flash of room, bright, empty, corner, Yes. We are in English service. With Jimmy. Some about dressing. Now some rancher dressing. They are here too. Now some software, my many software. Which is a sort of my own conclusion. I'm so serious. Check your lifestyle. Check your lifestyle. Yes. You be so so. We deserve so rabbit you. We deserve it. So one pay rabbit you. I'm not against anyone. There's another problem. The young from the other Oh. We are not called. Now, no man should come be about such a major. What was the phone now? What do you do from government? I'm so serious. About you, my tell be very wise. Be serious. Sir, goalkeeper and go back. The seriousness. Yes. When we watch someone now, baby, I will buy the other. As for you, I know we didn't come about the sun. It was sorry for cooking chain. That's it. Over sorry for non-floating chain. But don't say anything about I didn't trouble. I just saw big disturbance. About how? What do you say? Amen. Somebody must be many more. Why not say, Mother, you send me to my bring us so? Or see, some of the pure radio. Why not say? Bit it in my back. What you say? Who would teach you radio bring us? No, because so far I hear whom What you say? Uncle Son, what you say? Maybe I had a comment. I mean, Minum Tresca Cassia was saw them on Muku. I'm bold. I hear you whom I do want to know. Yes. Upon the heart of you. Good. Upon the mind of you. Upon seriousness. Some of us sorry. Remember saying a lesson. Nobody has some idea. I am too much. Serious. I know. Not for more. I am the other side. Now someone I can't tell so. Osuname opakuna bubu. Assemble. Opasuti. It's not for you. Yes. I hear whom I do have your mature dear. Or so become a mature dear. Or son of Fofro. What is what kind? Or so become a mature dear. Or son of Fofro. And a homeda. And a homeda. Any drama bono. Any drama bono. Into me, Shamu, Siam Concon. Or so on to me, Shamu. You do a sorry. I'm not your Shamu Concon. I'm your boyfriend. Or your girlfriend. Or you use so good. What you say? It's a running down and a child to me. What I am telling you, Christian, or I didn't we are Nazareth, no leading Bible. You are Nazareth, no to chorus. God has seen it. But shut down now to Obama. What did you have there? Nonsense. Yahoo Bapatesi, Robert Ramakum, oh Bonnie, every secret will appear one day. So far, we are but Lord God. That's why I must have. It is your Shama, as I finish Shama, and I didn't say it. Yes. It is a way of the church is Saba. I'm not condemn it. The church is Saba. For Presby, I am one woman. Someone to a Juma and by Yamako. Someone to the Juma, someone to the Livingston about the year. Miss Morrison about Africa, Ghana, when they had the picture on 70 years.
As an woman, one show 17 years old. One of the we because to some establish Presbyterian. Some people met you when young Quadia. What do one crack to one son? In a way. The Lord of Livingston, or Mura Gambiano, or the parachute, the only man must say, or the parachute, and another. Or the sea forest, and a Japapa and Sako. But the Bible Mura Gambia, not in Sakuni. Obama no bunko to Ghana off. And now you be trusting with Diakro. And all that sort of there is no Holy Spirit work. We belong to one waka. What you say? Because a Jumana God's spirit in Banwa, and yeah, because your lifestyle, your behavior, your dressing. And also there's time for everything. Now you need to change. Me say Holy Spirit, on free yourself. Now you are bravo, panel. You are bravo. You should buy. Of course, English. As you know, I'm before. What did you say? I am before. As you are Poduku, when to from. Was your bullshit that you should buy yourself? And was so powerful. My God. Ɔsɛ mo asane foforɔ na mo afahyɛ no mekra akyi. Ɔsɛ mo asane foforɔ na mo afahyɛ mekra akyi. Ɛyɛ me ɔhaw. Na you ɔhaw man. Because you're shown with holiness. You're shown with sanctification. You're shown with righteousness. You're also church members. So they are called I am a Samuel Sabeko and a Mako. Amen. Amen. Me are Adam. So no one power me yireti. Masako just sorry domani. Elidia sorry. Na God's spirit abako. Never. You know what? As soon as you are powerful, Malam to be said then, why are rituals? When you kill Christian, you also want to Christian need to be one point, my man, I'm not here. That's it. Before once, no, I see. The book what's the name of someone? I want to see someone. Many Obey the near himself. Someone pie doors. Someone pay doors. Let's hear a Buja, I am on seven. Someone mama. You got it. Where Mama? What are you doing? What's up, Kondo? Suffer. Now, come and say the protector was you are a human being who created you. I can't ask an affair of baby. I said, no, Mama, Papa, the dear Shamonia. Why say we are the person who created you, but you put away. So, say we are the Asaman. For protection indeed. And I buy the sea also. Sabanka Sawa Jimmy. Abanka Sawa is stupid. I'm not against him. So Kasa was stupid. Now I walk. I put them with a woman who goes to you. Or whenever I was at the path. But when I back up, what's that? What is the path? Yes, That's about time. Who can go share to me? One fellow out to me and say, what do you? Now they have a cassette, a ghost. It's a condom. Dr. C.I. That's a family plan. No performance. You can't family plan. As I said, with you. I said, what was your phone test? Nobody could have been able to have a fast one. Give us your cassette. That is funny.
For me, brother, just a Rubio. Therefore, you are speaking against God. Also, Rabbi said, we are saying and did to the part of the sun on division. You reject the word of God. You reject the word of God. The put on this and the pay down power. Yes. Also, tell us about the human being. Over power, but swat. The moja. I am some. We didn't know what to be confirmed. No. Now, they are back. Not the year. Now, you didn't be the same as you. We are not supposed to go to do. I rather make you man and Koso. I rather he Baba, young guys, some questions. Upon you, you are not worth. I saw some alcohol. You are not a see about you. Hey, don't you? Over Kwama. Oh, about the apart from now. Baba be uncle to the swamp. No one. I haven't asked you. Obi Hasia, I feel go you. What you tell me? For you. Okoba, also a friend. We have a journal of a better my soul, and I said, my mother and I friends was a track in combat. Oh, himself. My soul rejoice. No, they don't say rejoice. My soul cry. Because who the question? What's a Saparano Papati? That's a Palano. When you get a papa, I believe you will be Papa Nadia. Papa Nadia was so dear, the man of Papa Nadia. Yes. Now, Pala, until when you was Siasam, when you say good there. And could die Abalania. That's what I move so every day. Don't see. Moja, I am some. Moja, I am some. Mungale. Gary. Mungramo. Gramo. Munimoni and Bonnie free medicine. You will know your own bonnet. I saw the idea before. Munya Bonnie. Jan Bonnie. We see a papa. See a papa. We share attention. She said, attention. One sense of being for. Take me open for. Munima, Lucia. Do you Lucia? One penny, you can afford. So much you can afford. Amen. You must say, Amen. Amen. I see. Kai. What's the moment my year? But I didn't know what's here. What's the problem? As a for I didn't see. Someone is said about how some bonnet. At the same time, I was this is my what is this? I was only already a prince and be. Our new quad, dear. With the promise only already dear. Bonnet, about what I said to you. A person Kawa, a best would be a person Kawa, a best would get a best of Bantri. Some of Penamuti are pretty assassination. Not some already some. Not say a this one. Ubedi assassination. Assassination. Ubedi. As a man, Penamuti of Shia. Hey! After 7, but I am Naka. What is it? You need repentance. You need change. Amen. What do you say about Amen? Amen. The person that told me one number. One number feel good. Boldness. Yes. Because no number will show me. Gamma. Yes, it is. Show me. I'm free. Because I'm making me a donor. When you live you. And it makes me a shroud. I'm what preacher. Amen. Because I take another more power. And it's not the other. And we judge them. Good.
you say what you do nipa. Now me coffee me dey confo bi tatrata atafwa. Na ma fo di lati. Na say we o se nana na so bana. Na jam sifo. Me ko pa na to kwa. Because I was sister I want to say and what so you say. Let me show them some down. What to say? Famous. Now say I am on fire coffee. Let us watch it. What was your dinner? What was slow? What was your go much is Savannah? I buy you away, Jimmy. Uncle Dan, a boyfriend or branch, you watch it. I don't know, sweater. Now, the African woman found coffee. Now, we did a city to the sister. We are giving you. Uncle Petty, and everybody will become. What's one of us really so far? Was he so far? Now, yes, no way you will walk. Suicide now come. Suicide. Going to be a density now. Isaiah 59. That's 1 down to 7. 59. Isaiah 59. 1 down to 7. Verse 1 down to 7. Here are some of yourselves more here. What's it? Ọlọ́dún sáwọn ekura sá Kristo ní ẹntìmí yẹn. Na sumu YouTube. Na n'aso yẹn mú ti ba iṣẹ́ yìí. Let's see ourselves. Yà wọ́n kasa àpáǹtì. Na emom. Mumu yẹn ni tiẹ̀ ẹ̀ma. The first time ayẹ mumuyọ. Ẹmumuyọ ayẹ adi a ẹ̀mẹ́ nípa ní nyàmẹ́ ntàmẹ́ yà di ẹ̀bẹ̀. Ẹ̀hwẹ́ na mo bọ́ ní n'akatẹ́ ní ní efiri mu hàn. Ẹ̀sọ́ ẹmumuyọ ẹ̀na sọ̀rọ̀ bọ̀mẹ́ wà kyẹ̀ mpana wà yẹ bọ̀mẹ́. Ọba náà yìí nsẹ̀yìn wọ́n mẹ́rin sika kọ́ yé mu wọ́n yẹ mumuyọ. Wọ́n kyẹ̀ mpana ọ̀yẹ bọ̀mẹ́. Mpana nù ọba náà yìí nsẹ̀yìn ní wọ́n mú ọba ní sika náà kọ́ yé mu mẹ́sì àyàrá yìí. Bọ̀dé àyẹ̀yẹ̀ no ẹ̀na akatẹ́ nà ní efiri nti sẹ́yìn nípa bí ẹ̀wọ̀n ti bọ̀ náà ẹ̀rọ̀dé akatẹ́ because ẹ̀rọ̀dé ti mi fi àwọn mi. Wọ́n yìí ni à. Jesus ama asase so onyankopɔn ti n'anim kyerɛ desi obedi yɛ nyinaa wɔne wɔn da wɔfa asɛnnua no so ayɛ pa wɔkata n'ani oyi n'ani fi sɛ onyankopɔn tumi bie n'ani nhwɛ nneɛma yi Bɔne. te bɔne no a wodi gya te so a Awurade tie wo yie yie wofa mmarima wɔ hɔ kuna akyi ukuru badwuma aboa kɔkɔma nanso wafa fo no afrɛ mu bra ukuru bɛ ade so na ho bra naba woyɛ ɔgya kwan amumuyɔ die sɛni nanso ayɛ basa wotumi fa mpara wɔ yerɛ akyi kafi ɔmra na so pɔmpɛ mo nyinaa pakyaa na kɔndɔm hyehyɛ ɔbɔdɔm wɔyere kaka wɔ sɛ ɔhyɛ da wɔyere ntimi akɔe wonim sɛ woayɛ adeɛ you can speak dirty words to your wife but God himself ɔbɛkata n'ani afiri wo tena wo nsa bɔ ɔyere so because wakɔka wo mpra ho asa wobɔ ɔyere tiatia na meyɛ ɔsa kɔbu nkotodwe meyɛ akɔnkyerɛ yɛ akenka Peter Revelation comes out of the port, and empire of Parliament. Jemaso, amen. About you, don't try to overcome your husband. Your husband is the head of you. You are not the head. The woman you say you are the head of the family. Amen. Hey, and no one tell you. I respect you,
Awurade mmɛso nkwalaa ne da wankasa wɔn a wɔbɛtwa wo na so wɔsɛ ɔbaa tiri kuru ni ade nyinaa mu sɛ ahia wo kuru sɛ ɔkuru wɔ bie bibili bɛrima nso dɔwɔri ade nyinaa mu bɛyɛ ne wɔn nsa wo dɔ akɔma wo baba ama wo baba ma no woyɛ bɛrima warefoɔ na wo sisa ɛna wo maa ne nkyerɛ wo yere fɛbi deɛ ma wo na de dɔ wo yere wogyina sɛ amepɛ amen sɔfo mepɛ sɛ mebɔ mpa pɛ sɛ mɛma obi baa sɛ fa come back crown the come mountains nam sɛ mammɔ mpae nam sɛ wokɔ sɛ mekɔgyea dɔ nam sɛ mammɔ mpae ma wansa ne wakɔ nti mesɔa ne nsa nam sɛ awurade wɔaberantie mɔbɔ wɔa na metwɛ yi na megyaa ne nsa nam sɛ brɔda wagyi bi papapapa afei no sɔfa dɛ nam sɛ wotwetwe bɛɛma wokɔpa no nsa no a mekura mu no wo bɛɛma hyɛ wokɔ akɔpa no sɛ sɔfo na yaa ne ntimi nya wo ɛnam sɛ na awurade mmoa ma wafa ho nkɔnkorɔ ama de te nsa mɛka ho wo wogyeme so amepɛ amen mama wa moa nyina mantia moa nyina yesu dɔ mo ɛnɛ ɛnyɛ me ne wo ntam asɛm nɛ maka no kora tena wo mo a mowia mo ho nom nsa didie mu yae wogyeme so amepɛ amen mo a mowia mo ho ɛne nsa mu yae wogyeme so amepɛ amen mese this particular church meka no kora tena wo gye so mawu aha wotia no sɛ no so aha different monya very serious amatra wɔbɛkura wo di bɔne yɛbɛ sɛ amen wopɛ sɛ wodi bɔne a ma mekyerɛ wo kwaa adu na ɛne yɛhua deɛ wotumi twa bi wata sɛ yɛhua dansiri asɔre yɛ nyɛ wɔ wiase no nyɛnyɛnyɛnyɛ obi ɔkɔ bibi yɛ kurase mu nyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ mɛka ha hɔ mɛde akame mu kɔ mɛka bi ɛkyɛ sa wɔ radios ɔno na pae wɔn na pɛ sɛ ɔbɔ mpae a awurade ntie no wɔn na pɛ sɛ ɔde awurade bɔ mpo ne mpo ma wɔnyɛ nipa a wɔdware na wɔatene ho wɔnyɛ nipa a yesu kristo mmɔgya ahyɛ no nso wɔnyɛ nipa a ne nka tede akokɔ a wɔtene ne mu wɔnyɛ nipa a wɔpa ne ho akyi na ɔde bɔne nto kɛsɛ wɔnyɛ nipa a ananaseɛ deɛ n'ani nyɛ hɔ na wɔnyɛ nipa ka mafiri bɔne mu wogyeme sɛ ɔmɛpa amen te wo ho no kora tie ɛnyɛ sɛ ɔte wo ho na wɔkyerɛ na wɔbi sadeɛ ko na awurade hunu sɛ wɔadeɛ bɛyɛ na yɛnhwɛ sɛ ɔyɛ obi abɔ mpa yɛ awurade nti afiri na korɔ sesa yɛwɔ nipa bebree a ɛnɛ a wɔtie nyame asɛm agye sɛ nnɛ ne na awɔtwe no time for bible studies no time for evening service all days like days of what business that's what the time for God and that's the Samuel Jimmy so amen but that's the Samuel because our conclusion also we have one thing and you can show people doing now maybe you know Francois Kobri Tramani and akorɔmfoɔ akɔwia akorɔmfoɔ tumi akɔwia abɔsɔm no mena abɔsɔm no bɛtumi ayɛ no akae gyeme sɛ amen mepɛ sɛ firi na ne korɔm amfani sɛ woyɛ hyɛ
work properly. Be holy. But what the person free that you pray? I was saying, Father, it's in the bread. I was saying, Father, I have the way. It's in the bread. Maybe I'm eating Yarami, never Shadia. Maybe I'm eating Yarami, never Bombay. Maybe I'm eating Yarami, never Shadia. Maybe I'm eating Yarami, never Bombay. They were so amen. Because as soon as we did that, Jai. The boy has a phone from boyfriend. Hello, Ado. Yes, hello. Adoni. Masa ekua ada na semsa. Ado aso ami kamene sa anya odo. Na so ba me na no adura anya. Na massacre. And France. Amen. Oh, my God. Don't listen to the voice. As no other man tell you. What can you over here? We are separately. Bubu. Tofofo. Oba fura no so so na fura ka tell say. Many are the beers and commodity. Many are the deep. Amen. The cancer percent. Many are the deep. I can't say many proof of fraud. Of our question, you must say amen. Amen. That's what said you are. What will preach you to no flower? Where's our spell? Where's our convention? On the side of your way. The other one to them, your boy has shadow. I don't know. The boss said, at the side. What do you have to tell you? I said, okay. What you must have? Yes. And the thing don't die. The joy. Just say amen. Amen. Renew your life. Renew your work. Life. God bless you. Amen.